Hallelujah. Odofo nyame nhyira bebree. Yesum nyame ote asie. Eno nti sandope wa mmaa de papa twene a na ne yake nyina nsoro Yesu yeda wase. Woni ye di ni ye dodo wa hye ho ne onyam dodo. Enenso ma ya base rade yede ye ho rade yede ye ho nyina emma o sefa yenye ne awope. Ahode odi adom ye yentumi mfa nhye wani onyam. Sika odi ama ye yentimi mfa nhye wani onyam. Yana montuo ene Awurade ne wo ye mu nyina yentimi mfa nhye wani onyam. Awurade pa yeda wase se wetie yen ena no pain so aya hye ho ne onyam ewo Jesus Christ dim ne abompaye. Hallelujah. Ene den so mema wakwa abade ba otie asesen dwumedie yi so. Ye be fi akinkan sam efi Luka sempa etin wotwe ba kokosi miensa no. Etifi asem se Mmaa omoni Yesu nantieɛ. Odofo Yesu Kristo ehye ne dwumedi ase se osrasra nkura ne nkuro nyina mu na oka nyame asem na yehune se na oni nesuafo no ani Mmaa bi a omo nso so otu honhomfi efiri omumu. Mary Magdalene eye baako, Joanna, Susanna eni Mmaa ahodo. Odofo Mmaa yi omo ankasa omo futu omu sika. Omo de omo ahoɔden, omo de omo nyansa bibi ara Onyankopɔn de edi omo mu bia no. Omo de bi boa Yesu Kristo de dwuma obeye na asase so. Odofo dwumedi a yedi ma Awurade no ebi wo hɔ a na nipa no eseso ye dwuma na ode aye nyame dwuma no. Ebi wo nso nyame frɛ no se wo de me frɛ aba full time. Eno nti to de bia ya ne ye nwinwin efa full time asofo ho. Obia ne frɛ. Obia ne frɛ. Nti se wo contribute to a ministry a ese wo hu ne se we no wo ye ama Awurade adwuma akoso. Eto de bipo a obi se o mintua we sanse ebia ye de be masofo. Ye won safo bi a etesa enye osofo na ye treasurer no na ye secretary no na ye bibia eno nko. Eno de no we hu se osofo ko na ofa kweti kwan bi so na ode agigiska. Na mom ye ka ne se dwumedie bia wodi ama Awurade bia no fi wo mu ade nyinara ne di fa hye ne onyam. Yenhwe Mmaa yi omo resources such say bibi biara eba omo nsem biara. Bibi biara ya hoɔden mfemu. Sadesua na wesua na ese management nti anasa wesua manese nti ese se ma oda na di ma eboa ministry na omo da na edi sa. Adofo no hwafi mu nyina ade bai paapoten ena woyi di abo nyame adwuma. Yenkai se Bible se bebia ye japade wo no ho enso so ena yakoma nso. Anya kura no afi ko na wie ye. Yi bibi fa bo nyame adwuma. Yi bibi fa bo onipa bi. Yi bibi fa show bi enkrane. Odofo ministry bia wo mbia bomodia. Bomodia se fi sabre ko si December die. Ube bless ministry no. Bless ministry no. Bless ministry no. Mania wo ye bia no fa Mmaa ya omo ni Yesu nantieɛ for mo Yesu sudua. Ese me ne wo ye nso ebetimi aye bibi abo nyame adwuma. Ye na njanka ne kunafo a yekohwe ye kase ye pese ye yi bia de bo omo no. Enche ye bia na Yesu kanfo kunani bi. Omo nso mo yi. Omo ye nkrofo bi po omo yi pa. Omo kro mo te kwan ho omo sese. Obi bisa na ade obi oda kwan mu oye homeless mpo. Obi timi bisa ne sika na wa ma ne bi. Eto de po na nipa ne de so na hwe. Nso be ma ne bi. Sankrofo ne so caring. Na dofo etwa se ye nso so. Yesua. Ne mai ye esese yesua. Ade be na wo yama obi. Ena ade be na wo yama nyame asafo. Ebra afi ko na wie ye. Fa oma ehya ase
na me de me say me Nyankopɔn masɔ no ahwɛ o. Masɔ no ahwɛ. To de bia na enne me ni hwee. Nanso wobɛhwɛ some hours later no na Onyankopɔn nam kwan bi so ebie kwan. Saa pɛpɛɛpɛ ɛna ɔyɛ n'adeɛ. Woyɛ sɛ tie ma n'asɛm a ɔhwɛ n'asɛm so na wɔyɛ ho adwuma de ama wo. Onyame nhyɛ wo bebree na so aba. Amen.